ne menua baby eni komo oba me mo ha ye na Maa Akos na pom te se awie de boko so enya boko sa wa hunu se de wusi kasa enya boko sa wani abre gonyi de eni mahunu enya boko sa eni say Maa Akos 2013 mi shia be ma bi e wo chapatra ye frɛ no kwa ma ewua enti mi shia no wado asem to manim ma me so me pene so ma no na sa ata mesu adwuma awie ya me ba fi enti o kan ye no se wo pese wo ne metena na wo bo ase o ye teacher ni wo bo ase adanse fom na ho na no wo enti wo be han dan wo sere so ana wo timu enti dan no wo ne me nyina na siesie mu ana ye mu bibi ana wo de me chi afiewura ne se wo ba wo ne na ba betena ho ni na afiewura ne see you na teacher de wo hwa wo nye basa na menene ti enti 2014 ye benyemon ana ye wo ye 10th no oni be ma ne benyemon mumienu Akoma efe so mumienu munyin sa de ye Maa Akos me benyemon me benyemon enti me benyemon ye no me ma memmo de kotu omanim me de omo de kotu nanim no wan wusu ni ti kula na o se ye no kore sa atam so be ma menene ti ma anya ne bone ya wo hoda kwa no ma me ba se wo hia me wo ba bia be ma ne tinti me sesa menuoma na me sesa menuoma nti me sesa menuoma na kan kuku ya be ma ne bedidi mu nti me kwa fa nkuku no ana waka kire fie wura ne se nkuku ne de o ma me sesa nkuku ne enkofie esan se me sesa nkuku ne kwa me ba hɔ a me nya chanse a obedidi mu nti me ti ase na me gya nkuku ne wo ho nti me gya nkuku ne wo ho no ana me de me sori ana me kɔ ho ti ma wota amoso ye na me wo ye enti me wo ye na be ma ne pese nka me sa betena ne nchen ana me ka kire ne se da bi o ma me apamo me enti me de me ntimi nsa me tena wo nchen asem ba ana o ka kire me se ne date na me de wo me ba no 10th November ni dura obeba ba ye me ho ade no ato ne bed no de ne ko Maa Akos me nka bi nhye me kunu kwa adwuma me ko fie wo ye se wo mai miss no wo mai no ko hene fa be 3 days ne phone so ayela wo frɛ na wunya no be 3 days ni ana me ka che me nua be ma me di na chi se Akoma efe kwasi ada no pa ti ya ko no so teacher mai ana ma me bi wo no se ada no mete se puno bia na dwo be 1 enti e bia na teacher wo be fie be fa na de no sa akoye ana me nua be ma ne se ne okay me ba faso ama me na me ba e bia na teacher ti e be fie obefa na ade otu ni prum otilo osakọ na chese problem day ma mini MC eni enkomo yeba ebesi ambetu aso MC memwa ha mejo so amako na pom to say nyankopọ no ba de adaroma ehun ye pa na so e nyame adom ye de nyankopọ ase so de doctor ahwe me de me hu Akoma efe mako ahun fa ne de dade de nyire mu ejina me mako okay enti fa me kwai ba heba na wabodin no jo ene awia yi nso yasa ababiem na obo ade ayadom ama adwoda na asa ba batu ye biemu dia na de wo patie atie eye ba eye ba herbal center ana yetena sie dane da nyina ya na yetena sa eye yare evisen panimfo so obi benya wa nefri yare ama me ne wanse nefri yare se wotena wo ma yare so mu a wo ye pani kura no abedane yakwala ba bi ani se owura kura na afi ko kwa de mesre yetiefo ende dan ni se yare bia edu nya yare bia ha wo yare bia na wo de wood fan se eye kwankura enko no de ye ka chewa ne se furniture ba center ewo atonsu ago se yare ne te sen se wa chinchini se wonante abre no ni nyina no anu ye ewo ba center edi entra oba de na nka seka na asemu se yeni aduaba no na yemfa haba no ensa yare na so oba de na da roma no se sia na nka sa ye kasa yi aban na ye de se yare no abepie na kofi ba ho a wo nim de wo aba ne ho a yare bia edu nya yare bia tete wo yare bia wo ye tnafie ache a wo de chinchina aye kwankura enko no ubepie ba center Mr. Wadaroma ubenya ahoto anya hofa ahudie entimen trase na mfa wonse nsumwa no na dani dan nyina emobra wodam ensun kasa me yare de dabe na beko ana me chinchina bre me nya yare sama me ena me no wo kasa Mr. wo se
to anamona fo ani kire ban herbal center wa tonso ago me sese de yare ni tie bia no wo ba ye besa wo yare ama ho ato ban herbal center ye bia wo ba ye nya adwene se ye betra yahwe eye wo ba abaje ayaresa wo ba ama wo yare ne wo hawo no akọ ama ho ato enti se wo be wo ban herbal center e wo so wo je number no na fe foto na fe ene ya me no wo kasai se yare bia ka ama me ana wo papa ana mo achinchina tu sika egu amesrew wo de wani a kire ban herbal center no aba abaje wa yaresa me pacha number no eye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 ana ba ko e kan ho ye 0244 988 004 0244 988 004 me pacha ba center ye number ye didi dwumani ni ana wo pe ba center nso a Kumasi America se free Kumasi yawo atonsu agogo eye government hospital na esi wono nachi ana abehu ban herbal center afa wudu ani kire sunwane nso a sunwan nso ye obi osunwan magazine sunwan area 4 eho ana abehu ban herbal center afa wudu ani kire Koforidua nso a ye obi Koforidua Ejusu station ye no omo sports stadium no ene di wa animu pepepe afa mi ka se wudu ani kire nkrampatamu a eye temanso ye obi otemakom 16 lashibi aye Bemba West Club anaba West City mesrew de ye keka nyina ya wo pesa wo to woni kire ho de obeko bia no de ye ne Kumasi baby biara no the same ade ne ye ne ho mesrew dani da nyina ya ne ye betenase a ya na doctor de ode ahaban ene se yare ankasa ena me no wo kasa doctor de adura be pia ye de se ani yare mesrew enipa bebre ebre wo mu ani hu bible na ka tro na kasa enipa dua wo kania no wani se kania ni dumu a ebe ye den ma me papa wutie me watena fia che he dani dan nyina na me nana we di ogina wa mi hu no ana akwasi na gina wa na akwa me na gina we ma me mesrew won twa sa ade ne so be akra wan hwe a hu bibia biem enti dia doctor be ka che on se wani na ye wisi se etest wani so hu ade ya wosrew se to na mo na bra Bible center ye wo Kumasi atonso ago oba animu how bia na problem bia na wanya hu ewo ani hu no oba obamu aduro na aduro no de bema on eyensu na abenu makọ yamfa nwuye ni so wo de mo na wo no maduro no behu se eyi wani so yare bia afiri ho se yetena simienu no akosi ba kono kra simienu ni nyina ka abomu a oba doctor say obehwe ade aduro ni bia ma ama ani ho haw oyare ani na wo so a afi wo na nagira wa wu hu no ana wo bia nso opomomo wuntimi nko ba bia no mesrew oba Bible center afi wo bejai opoma ni bibia na ekuta wa wuntimi nko ba bia no na afi ya mo ani adura no emire tie wu behu se afi ani yare na nanka atena wo so no ani yare na edi unya no ani yare na edi uhamo no ubehu se afi die ohu ato na afi animu yare bia nanka ha wo no Dr. Bandi adura ama ho ato enti mesrew wo animu problem bia no se wo hwa de hu ni yie no for ni kire ban herbal center ewo Kumasi atonsu agogo afei dabia ne da nyina ne nipadua no se yare ebamu a ewo so hu yale dabia me ka cho se yale bia no eba one day po yale no eba ye ho kakra da ne da nyina wo beti no ma bi wo nipaduam ba ye yayi adwene se obi obewu bia ye obi na eku no enti yale ne ka no to owu ya se mami we na nani na nya asem go ku na so yale ne dua wu mu ache mesrew ma me papa wote no ma bi wo nipadua mu emfa wo pe enkoto aduro emfa wo pe enye wadwen se wa wo hwe ho mesrew enti na Bible center eto na mo se bra ye wo mfidi a ye di wo ho a wo ba ye do be hye fidie nim ama fidie na hwe nipadua nim am ye hu yare kro oha wo kro emire tie bi doctor bowura office wa wo yi wa aduro no ha ban a wode ma wa na ho ato enti mesrew so wo yare bi e wo nipadua nim obi wa dani danyina ne nsa ne na nyina ye ni tititi ne na mu nyina ye dududu ma me papa eye stroke no na atwi tiba no enene mu aye dududu ndia ebia wutimi tamsi baabi na wutira nyeye no wa mepie Bible center me ahwe ancheke amu adura ubehu safe na dani stroke na afi won sada ho na afi wano achim sebe na afi hu baabi a wofa etimi serew enu ma pie da di woni paduam bia no baabi a woso wutu anama ba eye Bible center brani mfam fidie hwe ni paduanim na afi yehu ho akura akofa sade na ba na afi yin hu ahaba ne hu aduru emfa nkan na afi yin ho to na kwayi wadwuma
adwuma ne ne ya yetuwe adwuma no koba ye no ana se na wunya ba afie na fe yare de wato yare ya enti to na maw na fo ani kire ba center e wa to nso ogo titire omo mo anya stroke no awu ntimi nyo mo hwe no mesre wo so ma me bi wo papa bi anya stroke ti fie wontimi nya no hwe ni sada ne ho o twene na asia de ne dan make cho no se baby biara wodi na kina duro bia ntuo ni hwe ba center ya so e bia wo ba bia no di stroke ni kopie wa ye dia ba bia ba ye dis stroke na sa ba ne ka papa na ana ma me na wanya stroke na emire tie bi wo wo stroke ni nyina agye ne ho na afi okọ ne ba bi na afi ahoden na ba na otimi asore ya nante enti se ye stroke ana achewa Mr. Fo ni che ba center da bia ya na eboko todwo so enipa bebre wo haw amane ewo mkotodwom me ma me papa wutie me nua ba kotodwo yare haw etete wo so baby a woni na mi nyina no emwa baby e bebo eye ba center ye wokumasi atonso agum etimi so ye kotodwom hawo na aka wa mi so emakwa eye yare na agbo wuro kotodwonum arthritis yare sasabro yare no ewuro kotodwonum ama fedie kotodwon obre eye yare susu fa ointment ni twitwi so na enko bra na doctor banfa haban entu kotodwone so ma yare bia dia kotodwonum ama wuntimi nante no wo be pie ba center mi na meti ameka cho so eye dance die bebre apie ho enti wutu anika na ja ba bia wo nenam no enoma na wutu sika guru na wo ya so tie sebe na fe wudu ani che ba center wo be wu se ayare sakan ani haban kan wo ho aye de sa yare afa emre tie bi ukotodwom yare ani ukotodwom ho ni na wo wu sa fe di adudi na fe abrosa so waka obi oju asase wuntimi nante puma kese wetwa woden nante wo wu so wajani nyina eguo na fe wodi ahoden ani ukotodwom no na nante kama eye ba center ya ka dance di anka dem akra ye nkwa ha enti wo sutu anamo na yesu tie wadawoma na fa okotodwom yare no ebepie ba center afa sisi yare edi nipa bebrinya ene sisi yare no eni mpanyini makwala eye nuane na yedidie no entrance ye bebre enti na akora keto akora wanya 20 years na o complain ni sisi mesrew braba ba center na fa sisi no yare bia bepie sisi no ma edi wabia no oba ho a ye besa o yare ama usisi yare no aseyetu afa obi o spinal cord akikase no hawo ni amani abam yare abam arere ama afa dia ye operation sem mesrew enko ye operation bia oba de ne dia habai ama nana kofi ba brane fa haba ne ntu wachine so ma yinyi spinal cord yare ni mfiro so emre tie bi wo be se yare na nanka ebubu agu no a wuntimi nsole nante no nyankopo ada romanti wo be pie chamfo ba wo ne wobubu agu mfie bebre kura na doctor baba mu asore ya nante amu anya ofa ahudie mesrew se ye kompo ana etete wa eno so braba ba center se ye osa ana atra wo so acha eno so braba ba center se ye hernia ana etete wa eno so braba ba center mesrew diabetes pressure yare bia ye body bia wasasi so aye friend say wo de wo ko enkorokra no wo de fu ani kire ba center ye beko yare no ama yare na sietu ye ba center ye nso so yare so ye tu yare ase me pa cho kasa ne de aba wiye je number no na fe se de ba ya obetimi de wani akire ba center e wo kumase atonso ago number no na e ba no for pen na chiro no fefefe e ye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 and 0244 988 004 me pacho kumasi atonso ago esunya so ye area for sunya magazine kofodia so ye ni kofodia jusu station wa ani ye wo afa temanso ye wo kom 16 la shibi me so fa yare no amanye nyina no enkotu sika no fa beda ba center na yare ni nyina akọ na afa wo do poma ni nyina gu fom e ma ba center jigo na de wa ho de kwa emra ni sebo eye ba ye de etiefo nyina ase eni ahwefo da sene mo be sa ate sene ye be san ahia wo ebiem kwane amode enehia na no na ye kono na me ka chewo se aye Dr. Buffett Leti Herbal Center wo efie no no wo bantimi na ntenko Dr. Mafo meka say Dr. Edio Dr. Mafo Fertility Herbal Center bajo Dr. Ba nompe ne kase mu adwuma enti Dr. Mafo Fertility Herbal Center producer
So we free me chi wan kwa djuma me be du mo kasa nche wonu ma mi o. Ma Beatrice. Kasa che producer ma me. Enti Dr. Mafo Fertility Center me say eyawo fie. Oba ne entumi enante a eno so wo ba obehwe ama akoda na nante enkoja ne kwan. Ewu bi kan cho se oyensuo ba na enkonkoja ne kwan. Bia na Ghana president dache woni akoda na ehye wachie no. Bra Dr. Mafo na obema akoda na nante se wo abrochire se wo Ghana regions ne mu bia empo untumi emma. What do you need to ask Dr. Mafo? It was 0244 411099 0244 411099 0244 411099 Atonsu espresso atebisa basi no wo oben Presby school no wo friend sisia obejo so me hwa me ho abasisia na fe me ne mewrai atoa ya Akoma FM for the deal for the okay to Faustina P. Faustina for him by Afrancho. Every year Fausti. What's some when to was here? The yin Marco to say the only meeting common. Me who can ever faswa ebwa. Inkola compache dear boko. Misha slas Kofi ne bua ewa Afrancho. Barbara me kosa madam for. No Jamie number free madam for no ho frame. No the person too many na me penenso. Then time no Akoma FM. Then a month later no ko high dine and sana me ko honum. To ko high dine na me ko honum. And chebiana mi VJHS na me results by na me call SS. Ti me call SS ni na me na me de call ye. Me de call ye na busuani bia ni me ne me so anet no nso ni. Nti me call bae no me call honum bae no na me nyem 7 months na mbe me de beto me so wani me so aba ku wiye na me bae na me father wa na mde beto me so wani say dia beni na o si na nipa kro no wo he na me chere nipa kro na o si yo me papa aba nti me papa ba ha say o de beto ni Akoma FM nti e ko yi na so na o frɛ me papa gina nche na o de tu ni na papa si we de nti me nka hwe e wo honum ti obebe fie nti me papa ba ya wo ka why ka share me say man me papa amba ne so ene sa wan he oba obechi no just me meje no nti me papa ba ye no me mama me papa ka se enko me mama papa kwan am ya nko nti mama papa bufuye me ni nya akasa nsa na wo ko ye kuro nti wo ko ye wie no na me sister gina say me papa nya no a o mo ha say no o mo nko boy ne ho no nti boy ne ka je say mo nko ma me ho no mo bo ho nti me ne o mo ko ma ho ye ko na o ma me mu ni ho no na ye den ye san ba fie nti den time na me ya wo ko fim se me wo ye na ma me ni ba fie me wo ye ba fie ba chia me nti e fi wono me wo ye boy ne ka se me nya 3 months a me san ko school nti me papa ka se ye kuro mama me ye fra nti ye kuro mama me on wari ni pa na akola de untimente ne ma ne nyede ensan ko school no see you nti e che saba se won nti me kwa day ni a high dine today no ma be fie no ma be hwe no wo ma me ho no mo se da bi na me se ni onko school mu ho nko hwe se o mo regime nkwan e ko e na school mo so mo nyede o mo njeme e na me se mesu ejuma na o se mesu ejuma dia je sam papa de kakraba e mo no so de kakraba e na me se ndie enye Akoma FM papa no ni se mi wo school nti enye ejuma na o se enye ejuma eni oba de on so unyenye iska je se mko ye ejuma ube pe ejuma ama me e na mde ko to o ma ni mo ni na o ma ni so be de obeji na obehwe so mbeto machine ama me na akla ne de akla ne ha adwen obi eni ho no ma obi eni ho no obefa majuma akla we ye de o ka me ho na me see you nti a ewo mi na 3 months na wo so wanya issue bi o FM station bi nti na nsa ye ntu ya busika se na me see you eche me bi sa na asa enye na abehwe me to bi bi abre na me discount de na me see me ndidi na wo so enye na obede enye na abehwe na me see you na eba first no kwa de na so wondi ni 22 cd na me say wondi ni 22 cd say so ya na de akla ni sika ba ya na de akwa nti madam fu bia na me de ne phone efre se waso no na ba me honum to ba me honum na yedi nkomo me se waso di nkan ka chere me so wo ba na me ka chere madam fu no bisa me say ne boy wo no wo ba na me say girl no cross wo ne wo ba no wo say girl no hia no no wo ne ba dadawo nti me na Facebook me chere ne say girl ni
what the girl no picture girl no me who the pictures okay I was Silas phone so and I'm so on a girl no kwada so here dem mo video call no say me omoda so ho nti obe chat na bisa na behind obisa to one na chat girl madam for na chat girl ni e wo mi manen no obo ne high na obisa ne say oh boy no say friend ko fi no say no send this last na picture na no say boy we no say I no say uli na madam for ni jina ni menem ka say no su kunu no ne na wo ba no obisa girl ne ka say ni asem ya ye nti on fan number man na girl ne de me number mu ma Dubai ni no ti girl ne frame no say na ma na de na dara de ni na went man kan chem kofi ni pa boni yo o posti akla no ko kan wo say sister bi o to mu fi ho no mu den eba e na me say de na me kan no obisa msa de man kan e na me so no so ka chem so no so ba ne ye den e ye ne ba nti me ko hu pampers ba o ka chem sa akla ne ye den e ne pa nti ne ba no ho no ma nti me ye den e nka ho ansem na girl ni see yo e no girl ne friend no ye de wo no ye video kwa nti kofi no ba ne de be no wo Dubai ne ba ne de kofi am wo bi say yo no ne ba sana no chem no girl no ko Japan person to chem me say ye ne ba wo ba ne de o ka chere girl no say ye say no ka chere mu fie ba chere no ka chere me say you go school na friend no say girl ne ba ne de enya ne bo hia ne ma no wo ne ba tata Maa Akos program yi Akoma mu nsam uhwebi ewo Onua TV Robbie 1 TV Facebook ye live YouTube and so TikTok na yanko na mene abawa Sarah entwa yanko mahwehwe ne so abawa ntiti ba ye no ene wo be fa na de meme da homa che no se na wawu se na kokodefo abo na twitwa no abeto kwa ho hwan ti ba ma na wo kokko ne hwan kokode konta se kwa so se no makunu ana ti ba ahomache ebe fa anuama no ekoye de obefa ye no okoye enti menti ase o na o makunu no so enti memene nda na ma ne ti se wate se obi abie puno no sa memene nda no se na wo makunu anadwo no obefa niema ne ko no mkoku no kwa so no wo ma fie 3 days enti 3 days mimi ko ho fiada ana me ka kire ma Rose se ti ba ka kire ne se mabaha enti wo mela adija ana wo se yo mate enti memenda me sa ko na me se ma Rose na wa ma ana wo se da bi o na ahomachin be 1 me te se ti abebie ne puno na wa be yi ade na wa se si fom a wo koro enti me de maintain nka ana me see you enti kwasi oba me ni an se da bia na ma anko enti obedi machi ne masa akọ enti yakoye na wo se oh memenda no kora wo ba ho na enso mante ne nka bia biem obi epuno na epuno ne ye wo ka hwe mu no eno ano no enti mante ti nka enti mu de mo nko me de me ko ho sa week na me ko ho mante hwe biem adwuada ebnada ye store enti store nim na metie me ne me ba no ana me maame yeti wa na me ho anse me nua be ma ne de kai ba na me so madwale se me se ba sere so abebisa ma Rose na ebia no waba na nkra na no wanfa ama no ana wose da bi Akoma FM enko ana me se obi a madwale wi a me ko se ma me enko na me nua be ma ne da fom no osu na me se adai ka wo dress akoti ho ana mbisa ne se na adai na ofa kwadwo wo da fom wose maame me ma wo nko ana me se wo maame nko sesei na obi a me ko ne ho no na me maame afa me ba no na fe de me maame se maame asema ye be kan nya abotere na me se di asem na aba mo be kan me nya abotere e di asem me de menti asem bi enti mo maame nko na ye nyina ye nko wose ye se wo kunu akwatwempena wo kokode ama be ma no na wo ne oba ne tie no bo kunu kokko ye se fiada no wo ho mo nu aduane di ye na memene nda no walodu eba oye driver ni wono ane car enti taxi enti ekwanim se mema wo fa wo mu no o ma na abekunu wo kwane so cheme tobo na asem no anu eden ye mensu cheme abawa trase cheme sisia cheme na baby a asem no aduru ne de mensu
Akoma Vias Ahaya Akoma 87.9 FM asam no menim se onwo adwiro afa ni watwe akwanya na betie ni yie obenya de aka ni na atie wate don't worry tichina sasha oh yeah live oya fa omofa so wo mu me say are you serious oh Vias aya wonam ho like wonam ho eya wo se obi a nwene aso obi a check aso obi a fa obi a hwe obi hu me obi a mfa me ho hwe go for monitor ma o kana ho seriously because that is na de no sika kokod de na menyanya ntase no debi afi o that is o jam say na se no tena na mpanyini si wadwiane ene yamma medu na wasa e ba ya na kire se wo betu aso de etie bia sports for no sports team beba abaye commentary pepe asante kotoko ena team bi kuma beba wo mo ahu asante kotoko no kuma beba na bebo dabi ada sankuro ebi asankuro asante kotoko no kuma beba enwa o le se radi agogo kotoko kwa we de gase mas asante kotoko ma mo de oni kuma the same team now adara we aya ba ko kwai body the greet ya the son of any aba bo ya to mo ba ya na yo o wani nyi o mbe obi ba je ke ba o to ko e ma tu mi da ayo me ya ne dano obi ba je ke ba o to ba o to e je we si je si ama o obi ba je ke ba o to ba o e je we si producer to hard Pastor Julius Akoma afa yamra ya baba wa obetna se fasting na p ena salas ewa ma ebe to sellers ne for stage na afo na mama we she me my wife of mama ma na birthday ayo so for free be ko na preka mama na we dey obeka bi obete otu o se tie dey obeka bi obete so man you she's been a strong woman. She's a very having gone through all these things the woman is a very strong man. I would I didn't support or the support to make the I didn't cause M1 na onion shrapa man. Amen. Baby, I love you, okay? I love where Pastor Julius Ma. Yes.
ha raho and then come on course ni na first story no me wira ho me ho papa na me gidi say enne no aware ankasa ye nyante ase ana nipa bebre hunu ade na ade ban Akoma oni di pa on problem pa o kan be si so aye akwala na abrante ne pes oba be tene free nsem no on hwe no onye we obobro nsem no so but abrante nso e fe no o kirem na tese nyese o se wo je no o pese o sa ko back to ekosu adwuma e na akwala no so as that time no o so enti nya de se e be boa ma watumi dina akwa enti ene se ne wo ne ko afa ne do abeja na o de ko adwuma no eya no wa ba enti enya de se wa kan pese me mfa ne mawo e na be problem se o mfa ne mawo de den ye ntwema no mawo no so o ma meti akwa ne mfa ne mfiri wonsem Akoma I think say enya ade a ho no de problem. 2 Abanten resist problem say nyoma koso bebre ono ntibiem but get ni mu no wode ne kwase nyina ma no ane ade mama hwe de bia metai ka sa asem we say woni be mate ase de ti munya wo ba viabo no me ade di atem ene esese efrim fi say wo ye den a wo de fanse wo bo ni dua na nya ne sesi amba to ho na be hwe o mana ma enti say wo tie nsem ni na me de akwana kan nsem bebre wa kan nsem bebre but me pese ma ba wa ne youth no ti ase say wonya na be ma tekisi dem a no matter who you are bra from if say we fanse boy na wu na be on TV ase a enti nka patro ho na be hwe oba na ma wo ayo so pastor say nka wa say obi akwa moa wa ma ka wa betete mo wire mu na nka wo de ahwe wo mo enti ma youth no ti ase say e banya pia abrabo mu a yento ye boas fine abrante o ka say otum say ono so anya correct because obi a ewurade nyankopo obi a o ka sa no ena minim say meso ne da bi ena ma wona nka wo me shoes ma wo de put yourself in my shoe say wo o de kwase na say wo de kwase nyina ma no obi suma wo ho asa de be o si bisa question say na wona wo me mpabuo ma asa de wona wo ko pe oba de na ma no oba na tete na wo say hye ne say be helba. No, you don't do that. Well, I afford it. And this will be so kwase o 77 projects or ma me ho akwa something ma wa wasema yensu say yakoka de say so dwa akoka eka ordinary de enti ye abaye ye ubie mu no aka akoka no nto do we de ko na na be pre ma ye interest aye wa ha ne say akola ni eba oba ne be ma na montuma say je tie bia no mu be hwese akola ne benya ba bia gina no ama me ye bed de ama ma Ghana ni individuals asabio omunye bone ye reason I dey wa ha no enti say de ode aye bia wo putu bia question wa say wo me shoe ma ye shall skirt mu kura ye nyesa shall skirt mu kura ye sha ye nyesa ntuma mesere wo mu case na kontomri case be ma omra ye ne ntrase ensama ba na brusu nyina no na me de mu se bebre na wa ye nil be ma na se so hwe ne ba na point so mu gina so no enye se be ma no wanya declare so onka so wo je no na mu situation no ene adwuma sem ne ade ppm na opeso oboa na etwatia ma me da se we de beto aso beto aso because one year me da Marco like for no and I like and I'm born and I'm so many no and I'm the born one like the okay catch me no e yen kwase asam and I'm can kwase asam kire omo like for no hey just say wo mu pese wo mu bi wo mu anu a asem ye be kan kire wo mu nsuro panyini wo mu nsuro akola wo mu nsuro nana wo mu nsuro wo bia wa asasi so akora ya obetena he Marco o maame ne o papa ha no ne ho efe ne mom entity ye ni ho ha wo hwa akora ya obebre pa o Marco obebre because why ya prantie na ebe fa no na wo fe de ne be ko ni suban de ne be ba ne kukunya yes ekunto kwase matwese kan wo ya meku me pese me pie me dia kora na ebraw ma hodu wo ya me no de begina matse wo boto me yisika ma fose kan me dia tete wo nua me se mako na me bobo ne nua ma no me bobo no ai na won kasa ade a wo yen ba ma se
oba no mene na etwe mpona ofra wo memfa wo se mefa Akoma FM wo so wo ware wo munyina akokohwede amoku obi afu ase na yede ye mu aniema na ehuna mane saa weyi a wode toto wo hu so yi eyede be hawoa sese wode saa pra yi na wankonya be ma akoyi na wo bo wani so na wo gi ade no na ode wo pem wo aka wo akakoyi a obetira fosi ka wo media de meka che fosi ane se saa mre omra ne ho ase 19 years wonru ba bia wo ya akola wo ye tete wo me sua djuma school ko me pese me ye djuma me je 30 million na 30 million no sika ba ya 30 million no sika ba ya wo pre pokopokopokopokopoko yi akura na ade wo ko tani a wo se ya ba wo ye ko ha da ya ma wo betenamu wo e light baby ba water beba ye betwitwi fie ho wan hwan aseye wan hwan de be mesim kontena fie bim bo so 1.5 ye pra keke no wo ye ya ade chi ase ene na ye first dan na if you run the budget wo twamo anu o se wo mma bi ntoa so na wo be 1.5 every month bia yan ha dan ma we like day water be me de me ye mobile money na wo ye mobile money no na wo wia na e de be ahomaso be na ewura kora yi mu sei e wo wie na wo wie sese wo se wo keka ba sese wo se ko fa asema beso a wo sese wo no so aka se ho anwan wo ka chense wo ne wo ho wo be ye die ne eti afi no be ye die ne 7 months wan kanyi se na nche adaya na me pese me sen no uma me pese o say uma me pese o wo no wudi say 7 months yetumi wu ba for see ade abrabo na wo ko ni say yi na afi de ma ko me de for see de awie ni ma na wo mo de o mo bufu a yenka efia de nyina mo nsai no na ye akire yakoto foforo no asie no na maba abranti a wo se wo no de salase se wo de o mo na brabo nyeye afi na obeto ka afi na wo bedi de wo pese wudi da enya ma ya ase sai salas se wo pese wo brabo no ewie wuyi a suroba wo pese wo brabo no wudi de na wo daka papa mu a hwemari sese ya manu na wo keka wo mo boso wo ka fa abo 27 years ene ye di ni abrobo ene enya mehwe wo daachi no wase na wie wo daachi na nie shase wo daachi ne na silas we diaboya ya abruwi anhwa de bechie no menia ho me sister ho me bra ho oboa obi ani ho samre na wo sister bi wo ho ma wo bra bi wo ho ma wo beda ho no wo nyina bebre obi abeyi wani eti samre silas toto woni emeyie na hyehye woni emeyie na wo daachi na wo beto kaa no watumi ato na watena mu yie na abrabo na koyie na aso be ye ma ya ase akeka omutira bomu a ye beyi wafuro ko de ko go too soon eti silas ye ba bia wo bia wo si DNA no sa ababa yi wo twefam a bra na be ye DNA na ba keka hyehye ba no de na me support me ma no because ya na ehu nti me support nso omomra ba ku bi ba wase ene enye wei dia ene ebe ye wei aso se chinchina yenye dia ne no munye dia ne no afi do wie wase anye wei dia ebe ye wei eti silas bra na anye wei a ebetumi aye wei na ye hwe ho no na ye mpe ho asemonka na akura no wo se omfa ne maame e wo ha ya ufa me maame e ma heya na esiremu die Akoma esiremu die o de ne be kwa akoma wo maame na ha wo sua adwuma wo betumi ahunu hwe no ufa me makofa no ufa ne maame na de kra na ma bia dwene boni wo mutiri mu sa be ma maame die onye me maame die oye na esiremu ahunfo wani hu ne de ye fa akora ne nko na emom ahaya o maame wa no haya wo betumi akwa adwuma na wahwe no wo betumi akwa adwuma na wahwe no for see what yan tete ye je se de ne kan ya ho na ya tete no de osie ye dia na da onya kura ma ko ba beje wa konya na tena so o chensa sister mi akura na mesia da bra winya mi ada Akoma FM no nche tiefo ajingo fita sofula ekokoso biem sisi ya ne nkola na mema menu ababa ko waso mi mu pa wo
mabra boom Cynthia adiweja ene na woda 59 next year be 60 next year punching or the amantam until next year Sister Cynthia oh kokobia ya radisha wa pa mabra mama asem tititia akola we efia wo firi mu no nim sare Akoma FM so mu tiase a ye be sra wo fo no enduru ba bia yese mu ja no kwa 90 they say no eya ko ya wo fo no se wa jinsam se se na e ko so se no me to nya na madwam se awo fo no de ato mu tirim se age won sem enti wo ma ja no but say no afa no obeye the worst thing in life sakola 9 months se wachi se me de na ebra na mapie akwaji mani hey na ubuzanze na mo ko fahire Akoma FM ubuzanze mo ko fahire wasi hotel bi wo ya ko hotel bi ho o sa ko pe ba ko abeka usu onyini untumi na wo ko pe na o ko fa na nka be boka shiri ah nene nkwara ye ba wiase kura mitu onya de ba nti generation na e ba no sese mama benya bia ware bibia ko ye sex sa chese wo hia wo ne e kina na wo se jadam o kina enyumra ene ya de ene wo hia wo ne enyumra na wo de so anyinya obi na si wo hia ne ya wo asa minto we ma edu ba yenko fi asema asisi ana yenko fi enye sisi ana aji diska asema na ka sisi na di ojira wa na dia o ka o si do nyame se wo di na kwanye me no anya me do be kwa ma ko nanka ane ye ba sran kola na e ba no mo mama di su ehia mo o kola wo school ho kwari so obi ka so pebe enso ma mpe no wo boa obi aye yi na dia free school nti dia so ope we kra ni suba ye ke yi dedi misra ma na mo to na mo tu owi asese no mo mama ni da o FM na mo shoma brabo no abrabo be bia mo bo akosi ne ebebre da ni mu we a wo ye be kakra ni edi popo na o chonto ebi ani so obuza se me nkwa ma yi ubetimi adi ani tina me fo me chese bema wo se ya fe na obeto ka na wo bada front na mo boile ababo na ade be boile wey eni e wo bo amasa ensi bragia kro ntimi ntobi se bragia kro na body ntimi ntobi because obi a bema wo de so nso obo bra oba we wo ha oba ko Dubai oba ko ha Akoma bia no wo de we de wo so yi na di mienu na kada bia mo bia 20 kura no a ubada wonye status wani ne ba wa mantie ni ube ma kra ni sika wasi akola do brain for do nka ho to the extent say enuabo amabodi akanta mo so we is come on baby ah just any mama kro man sika enka no we so frɛ wo say ai wo so say o de bra kola no wu na kokko ni kro a wo ti amakola sa ba ye ho o beta France ne dia jimi kura na ekosu wi asese urade hu ya mai mo po urade hu ya mai mo po Akoma so bi antane ba ai so bi ya dia ne ni ya jai dua na ma enka ho ede nyame ase onya ne sa ebe na na ire mama on sem de bia me kani da ho hu na wo ye wo so hwemfo no o mani da wa ye ene da ho no ena ho kan se na se mama den ya ebi nso ani nda ho nti adwuma ne ebe da ebe kɔ so atena ho omo de beba na mama me ni nyina mu no me hu nsa baba we omu ade ne kasa kra nye na de ate ne se wo ho me se mama empna chio aware o se wo ye oba na wo mfa respect emma be ma ne netia se wo mpo na wo hwe no wo de ade chia wo na yi ska ma ne didi wo na aya ne den be ma no do ede dokra ondo emma de o mo pa ye buo akra omu ade even shese oba wo so kra no no den na ne number kra ba phone so ane ne ko chat say be ma ne phone so eti krachi na what one no ma o pa na phone kra de wo ware kra pa na phone wo de ye de ya wo dia
ma dodo a wo fa o de ye den na ne ko chat te no why na wo pay pressure ama ho fi say be ma ne ne tene hu ne say bibia betimi asi enti wo ko fa o rival ne number ye den ene na ko chat say be ma ye den ewia etimi akodi ne maami atem mama aba we eni boni na afa me de mama de bia ma asema me kan ani da ho abrantie a wasi so a wo se wo be ye yi a e ma na abo mo todre ene ne 1 month pe mama ge yo da so pe boy no e yo don't na oye de oye nyina na ye ne ya se be ma na fefe fa masa so won se nka e bia nko te na se ne ono nko na e bia ohwe na ko beti ase me de nyina ne se o ko nko se sane suban because be ma wo dono no ye nye ni sei ye ndi no de frado say na me pai no and am de sekan enti we hra sank wa ku no because before that moment na before ho enti de be ba wa dream bia no na abeye me de mama branch e mesre no so be die na o meye no wo sakra ne ye ne ba no nti na ni no hwe ne ba no na baba we say school no be ma na sa akọ say adwuma no be ma na ya o mpa adwuma kakra bi ma ne nye na afi onya abotre no hwe ne ba no ye die na ni wi a hwe ne ba no obi answer ne ba bi na me get no kra misuro no because ya hwe ye kro betimi de before all the bibia boy yo ne kokonye akra ne kokonye ena nanum kasanye onso tu nsem ama adwuma wo ne ho e wo se ye ne ho adwuma wo ne ho na we ena wote ne nka no wote na na akua nka Pastor Julius nka ena Evangelist Samuel Mensa nka yenko na menimeni abemei enkodi enkomo ewo rocket clinic limited yen and ye de pakum capsules Genicare 442 Ven capsules and afi medfagin ababeme na memo ha mejo so na pom ti se wie nyankopon ada roma ene mo paibo family mu ewo rocket abusiafo ye mamu nyina aha ene awie baby a wo hweme mo nsusu a mutie mi ewo radio so no rocket clinic limited ye Kumasi Alaba udu Kumasi Alaba wo so opepani na ye friend sika ye ne pani sika efie no ana edi ehwe ne mu na da no ye ba ye kan se awie ye bredie ope enura ebeboa onuma ebetu yade ase ede afiri nipadua no mu dia na ye rocket nupa ye de abadwa so bi ti se metfagin capsules pakum capsules Genicare 442 ana afei Ven capsules na ye shase a ye be shase e de free metfagin capsules na metfagin capsules no se ne da me ba me kan se eye adura onuma e boost o system no onkwamwa no emane enya ahoden eyi na wonum ama onkwamwa enya ahoden na mfaso bia ubenya ene se eye nnompe ene nkasa ni entinimu adwuma entimu amohweme mu amutie me se wo mfumso ewo unompem ene entinimu a eye metfagin capsules ana mekanfo ediamao ye wo yinyem bebre ewo ho a sa nipa no otena se che kakra bi a wo se ananse achemenan ananse asomensa ananse asome ananse aye na mane na se atatai emu aye dududu wono ahwe ne na no timusa da bi menan emu ayedu nensa so sana nensa so eyebo se nensa ne ye titriti moja ne entimi enyi afrisane enko emba wo sa ha we bia ma me papa kope metfagin capsules aduro bi enom na nene adura aba Ghana eni wiase fa na nyina no obia edi ho adanse se eye adupa obia eka eho asem ana afi wo mu ewo sciatica pain na sa sciatica pain sesei yade ba ko a wono nsusu no wabagi dipa wo wiasi awieye bre no eye sa sciatica no na sa sciatica no ene mabunu empanimfo ana sa ha no ha na wonse obesore anopa afiri keteso no na oto ase afiri to ase eba ona kokom esan ko nanti no na entiri no emutwetwe emutimi twetwa afi woti yaw pa na yaw no ebidie ye sharp one ebi wo so aye made kakra enti misraw me maame no me papa no mamutie me amu sa ha oni binom edura ya tu ni din se metfagin capsules ene ni edura ye kamfo ediamao eye adupa ene Ghana fo nyina edi ho adanse enti ni se sciatica pain no ebi haw flu to ase eba ona kokko enti mu twetwe obo se sciatica no ehya ase a se onan no bonkum ene be so a
ɛsɔ bonkum no ma wobɔ sa afre bonkum no ɛma wo nan no kyɛ sɛ aso bonkum no nifa no soso no ayɛ sɛ deɛ anansa ɛdɛn akyew wohu saa ha wei nyinaa na mesrɛ sciatica no bi ɛyɛ haw bɔmmɔden sɛ wo nsa ɛbɛka aduru a yɛato ne din sɛ metfagen capsules metfagen no ɛno na wobɛnom ama wapɔ so na ɛhaw ɛmu dodo ɛmu yɛ wo ya no ɛbɛyi saa haw no nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama wo yɛwɔ yɛ maame no mu yɛ nwa bi wɔ so so a ɛnam berɛ adwumaden a ɔmu yɛ nti no wɔn kɔ ɔmu kɛtɛ so a ɔmu ntimi ɛnna n'ani bɛgu so saa na adeɛ akye nom aduru a yɛato ne din sɛ metfagen capsules yi bi ɛbɛboa wo ɛbɛyi saa haw no wobɛnum aduro yi na watumi ada ama ho atɔ wobɛda no wobɛsɔre anɔpa no wotumi sɛ ahoɔden ɛwɔ hɔ mprɛmpi no yɛnwam bebree wɔ hɔ a wada asɔre no wobɛhu sɛ ɔsɔre a na ne ho nam ayɛ no mmerɛ ɛna no ɛyɛ ne den sɛ ɔbɛsɔre onum aduro metfagen a saa haw no nyinaa no ɛtuo ɛbɛtwa nti mekamfo aduro yi ɛde ama akuafoɔ adwadifoɔ ma amesinfoɔ doctorfoɔ nursefoɔ mesinfoɔ electrical desk afitafoɔ adrobafoɔ kyɛ sɛ wɔbi biara a woyɛ adwumaden deɛ metfagen capsules no mekamfo ɛde ama wo ɛnyɛ ɛno nko mo a mobɔ bɔɔl mo a motu mmirika agudie ho dwumadie bi a wodie no ɔno metfagen capsules no a adeɛ kyea wotumi sɛ yes ahoɔden no ɛwɔ hɔ mekamfo saa adu papa wei ɛde ama wo kɔ drugstore herbal shop pharmacy baabi ɛtɔ aduro biara no na kɔpɛ yɛ aduro bi ɛtɔ na wotɔ a wobɛhu sɛ ampa yɛwɔ aduro ne yɛwɔ aduro but rocket aduro yi a yɛde aba metfagen no ɛda mu sononko mesrɛ wo ɛnyɛ ɛno nko aduro a yɛato ne din sɛ pakum capsules nso ɛwɔ hɔ ɛno no yɛ mmarima aduro bɛrima a wayɛ mmerɛ bɛrima a wo ne yiri hyia a wontumi nyɛ w'asɛdeɛ sɛ bɛrima daa meba a meka sɛ yɛka bɛrima a bɛrima wɔne hwan bɛrima ɛnyɛ bɛrima no obi a ɔbɔ life osiesie no ho designer shares nature sɛ biribi a bɛba so bi ɔtɔ bi da bi na mmom yɛka bɛrima a bɛrima no de ɔkɔ ne yere ne dɔfo nkyɛn a wotumi sina no ma ne kɔ ne ho ne yere wɔne ne di mpa so agorɔ wie a ne yere ne sɔre ka kyerɛ ne sɛ ebu nkotodwe sɛ miwura meda ase so ama me ho asisi me ho so nti woyɛ bɛrima na ano ɔba ahyia na sɛ ɔbaa no antumi anda wase a ɛneɛ mesi huu woanyɛ adwuma no ye ti bɛrima bi a wote me nka no kɔpɛ aduru a yɛato ne din sɛ pakum capsules na wonom a ɛma wo bɛrima no emu yɛ du afei so no usisi mu yɛ den wotumi gyina wo nan so ɛkyɛ ɛnam yadeɛ a ɛyɛ ɛnam yadeɛ no nti no ama mmarima bebree mmarima afonfɔn bɛrima bi wɔ a ɔwɔ ne ho kyerɛ koraa no anakyɛ sɛ wusu sɛ adan wowɔde 10 years anaa 12 years woyɛ bɛrima na wɔ saa haw no a mesrɛ wotɔ pakum capsules a na watɔ ven capsules na yɛ den ɛde aka ho tienie pakum capsules and ven capsules onuma ma bɛrima no emu ɛyɛ du ɛma wo nti bɛrima biara wote me nka mo a mo hwɛ me mo nso so mo tie mo radio so no mo bɔ wura herbal shop pharmacy baabi ɛtɔn duro biara na wotɔ pakum na to ven capsules yɛ den ɛka ho sɛ wonti biribi ase a yɛ number a yɛde di dwuma ɛwɔ yɛasoɛ no ɛyɛ 0248 50 and a 40 0248 88 50 40 and no your number I did juma away as you so friend and I engage and no 0244 18 32 30 0244 18 32 30 ɛno ɛyɛ numbers a yɛde dwuma ɛwɔ yɛaso ɛyɛ nti me nuanom mo a mohwɛ TV no so no number no gu TV no so mo betumi afa na mafrɛ yɛn na yɛn mo atwetwe nkɔmɔ bibi biara a wonte aseɛ biara no yɛbɛnya abotrɛ akyerɛkyerɛ mu na aduro ven capsules no ne dwumadi a ɛsɛ di ɛne sɛ ɛyɛ ma obi a wowɔ dwunso mu yadeɛ ɛne ɛnam mu yadeɛ nti woyɛ bɛrima na sɛ odwunso obrɛ pa ansa na watumi adwunso yɛwɔ mɛma bebree hɔ a wɔdwunso adwunso no ɛba ko na agyae wɔbrɛ ansa na watumi adwunso menua mo mɛma a mo hwɛ me mo a mo tie me a wɔ saa haw ni bi no aduro ven capsules no ana obɛnom ebeyi saa haw ni nyinaa yɛ den ɛde afiri hɔ deɛ ne bɛma mu hyehyere deɛ mu fimfim no wɔdwunso mogya ɔbaa wo nso wase ɛkeka wo no wonya aduro a yɛato ne din sɛ ven capsules na ebeyi saa haw ni nyinaa yɛ den ɛde afiri hɔ ti mɛma prostate aduro paa no ɛyɛ ven capsules na sɛ wopɛ sɛ ɔbɛma mu yɛ dudie a wotɔ ven na watɔ pakum na ama ɔbɛma no
emu ayedu ayekese ede amount nti bema to ven capsules no ato eye pokum capsules ade account no wasa to metformin capsules na aboaw ama wo hawo no ase atu entem ana ema no soso de na ejanike 442 na saa eduro we no oba wubu nsa na waya ase area mechire menstrual pains se menstrual pains ha pa de a ejanike 442 eno na make for ede amount na no so ho fa so a wo benya ne se esiesie wa himfie ho ema wase ete obabu ho a nsuo eguno center wana se enye nika one be machia na niema bi yi free na se wo ye oba na wo saa ho nyina bia kope edrogenic 442 ni binom na emoaw na nyi saa ha wo nyina emfamfuru so na wo so no enya wa yare sani nya wo fa hodi genic 442 no esasiesie man yipa obai woni wukunu hia onten edebia na nom genic 442 ni biwate wo se wukunu no na ni beje ho o ma usika wo chew ajapade bukura na onwene ho na wa yesa de no edi amaw enu ayaka ho asem nyina no se wo ye bema o topakum na wato vend capsules ade account na afi wato metformin eno so to say dro we miensa oba so beto genic 442 na wato vend capsules asa to metformin capsules no eno so ade account be ma benya miensa oba so benya miensa nti oba wo de ne genic 442 no ana afi vend capsules na metformin ana be ma ye pakum vend ana metformin capsules eno ana obeto so upenu bia herbal shop pharmacy shop ba bibiele eton adrobia no onsa ebeka bi dodo de ya so eno Kumasi Alaba ye ni pani siko sika fie no ene di enhwani mu number no biem 0248885040 and 0244183230 eno ne ye numbers ye didi juma o ya so enti minwa ba medawati fo ase nyankopon ya aduma dasene wati enka mera se nyame ensha papa shane so awie se eye shize awie wono ena ama me rege asha kama na fe waye me makeup si kama shize Akoma FM Sports Stadium wani Unity oil no me makeup no so de fa da so correct bibia ya kama nti na ntimi nya hybrid ampa abusa pani samia champion no wura ha opamme oso oba ba ye commentary papa yesi asante kotoko enu kuma apem beba na ebebo omo na ebebo asante kotoko nu kuma anya omo mienu na ebebo omo ne enti bomodia na eye she's a bomodiana efreno sesia na onye wuti no enu will make up so no Emma kama 0249 155 776 0249 155 776 na any she's a ninkomo sanso ena Joseph fashion awie atade ahame no me pacho mankwankwa ye free boutique yo na emom no eye Joseph fashion adawroma eno apempa makeka ne masisi ani kama ena me de etie Josie e wo bom so wani meet me the sport ene de hwe no ba bia wo bia no ma Joseph fashion empempa mo ne men emfa ema kama uni ha brochire ba bia wo bia no wo free Joseph fa measurement ma no wo be pa Akoma FM that was 0243 433 465 0243 433 465 your top chocolate spread fafa wo pano nimo pano no ebeye de papa paye na we are top chocolate 3-in-1 chocolate drink no milk sugar bibia wo mudada de winya ne ensuhie winya bia fre 0551 033033 0551 033033 your fetus bamboo toilet roll no say enetie eno enekura me no ekura me producer na original machine no fetus bamboo toilet roll your toilet roll papa eno nti ema wo bi amfa toilet roll bi na down no kan ti o say your fetus open toilet roll papa eno and fetus bamboo toilet roll say netie sa da na kire no no mu hu ne kala no na omu ne kala no sa pepepe ena etie eye kama enu nti yuzu bi koto bi
tuton yen said ye just say use be e wo fie fa bi man koda no enfan ko school bibia ebeye kama eye fetus bamboo toilet roll for fetus e was 030 222 4843 030 222 Akoma FM 0550 000 na any enkomo sisia wodo ba no beko school faniko school papa Ken Arthur International School e wona wo so do ba no ko achechefo wo mo kira de ngumeso ye nwaka de de kira de bia de sua de nyina no ya ka chi na guo ba no senya nkra no kotwa BC ya wo so mo twatwa ne oni ho de e de ma wo crash kindergarten primary junior high school 1 ko 3 and you were ultramodern baby care unit. I will also the man crow 3 months, equal 2 years into wow, maternity leave on aso. What the Akran Jamwine Ako, a Juma Akoma International School. Na yantre Akrana dear kama and far amount security a tight school bus or dem crana koba, Wamudin Yanepa, Kenata International Senior High School. Ken Arthur International School, some make say one mugusua agent crown admission koso Kumasia Square or ne Pentecost International Worship Center and a Eshenemo for 0541 492330 0541 492330 na anyone any enkomo sisi ana bibia ebekoye ede amount 3p garlic mixture Akoma FM no ebisi immune system pressure was slow koficha what ya sugar was slow why I can do stroke asthma ya fru ya de wa fu ya kese wojun so tentem ya what ya ni nyina sa obenonom 3p vitamin C mineral bibia wo mu edre ye natural garlic ne one ya de aye daniel ba misty kwalenak and apidan and angelos frepi work I was 0248 928824 0248928824 Alaska Star Enterprise original wallpaper himfi open wallpaper papa ebeche empa enfedi enyehwe afebody Akoma FM ko babia say Alaska Star Enterprise installers mu amukotuo moto ne mako Alaska Star Enterprise unto no wallpaper enu hu de biara eda sevuska koto wallpaper wo Alaska wo friend no e was 055 4114878 055 4114878 Kumasi Edum Mrs. Anoche Plaza Oben Prudential Plaza Bomodiana Efreno Sisia na ene no ene enkomo Gynecare syrup eyadru papa yona pharmacy dia ba esiesie makosu kumemu Gynecare syrup nonumbi na wodi e open dodo mu a ukọ pharmacy ne kam ka shop bia mu a Gynecare syrup Akoma FM 0597 216037 0597 216037 eye Gynecare syrup bomodi na kwaje wodie na mom no ye maame Grace Bwadu wose bomodi na bra Grace gift na chesa yaresa ye adoma chede e de ma wono yade ben e na wode ba Grace gift ya yentutu ase enfama ohwim school junction ohwima from Badekesi road enkani wachimota ni petroleum bungalow ene din hwenmu fa yade bra award diabetes hypertension yade ben ina sa agese wa ma ye ne chire Roma tiase Frenyan was 0543 320030 0543 320030 ekuafo nko ni ekuafo semina woni me ya adwen se nko ni semina we eye adwuma nwanwaso ebo adwuma nwanwaso ekuafo nko we de fasira fa ne semina no fadware awututu ye wona me ya wo fiti kromo anasa we ya de be wona mani sansa fibroid ni na ebetutu akọ Fre Richmond Herbal Center it was 0249 186845 0249 186845 Richmond Herbal Center Bomodi Anebra nebepe ekuafo nku ni ekuafo semina ne bi Dawood Eba Hospital na with 360 capsules Akoma FM capsules so nunu bia sisi yade ne awotutuo ni nyina ebetutu efri ho Dawood ointment fetwetwe ho apo no apo so na wo benya hoto Herbal Pharmacy Shop enya na for Dr. Dawood I was 0244 886437 0244 886437 yentumi akwa homane so se de akire bia no ochina ansa ne best start ye no menim se bi bishop bo apese oka ye bedin kai afa
semenum ɛde afa ɛnɛ deɛ no ho course kakra ansa ne afiti ase nyame yɛ adom a ɔkyena the main story no abrɛmo sɛ bɛyɛ betumi akyerɛ mu adwe saa bere deɛ abusua Akoma FM wɔne sports team no ayɛ ready yɛde mo kɔ agoprama so ma kɔtie commentary papa ya emu ɛda hɔ na enti ase ɛwɔ mu yɛ nyame yɛ adom ɛbɛsɛ nhyia abusua pani nye ukuma pem ne kotoko na ebo Go Stars ne Asante kotoko na ebo ayo Go Stars ne Asante kotoko nti ukuma pem beba omo ene ne Go Stars ebo omo ane kotoko good nti ye kotoko ukuma pem beba ena Go Stars Asante kotoko omo mra ne no ukuma pem te say ye hasefo no ye never said that make up Akoma FM fabulous ya kotoko ya kwaba